Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Achretre ensa no nyuma bi te say fresh yogurt. Sani esi ye fresh yogurt. Bees making. Sani esi ye ahwene de to ye ensa ne esi si fefefe. Your friend here buy your friends in your cover. Madam. Okay, wait a minute, as you. The attendant, we can say Ashanti no. Ghana. A blay nya a far hoodie, a ya fair pim, a hankron, a dual son. 1957. A ya far hoodie. Okay. And which a gun and mudu. Any ye bako, a ma Asante for. We bakuma Asante for. The moment bakuna you must, ye can say Asante region. But because I brought from Timin Cantino, and we are Ashanti. Okay. Now, any poem with Tim near from Asante for. In the Asante no, any panel. Any pair walk. Ashanti region, no from your Asante for. From your Asante for. Okay. The Asante pan, you be home, be na dom nankasa, you Ashanti. Oh, Ashanti be dom. Now, Asante nankasa, here last week I can be, said here for now, for Becaya. Say, I can say Asante no. You free Krobiso, and you from maybe soon a buy. Yana yet Yadrian and Tanta, a BC free pupom, a BC free diaso, a BC free say. And a Crobian. Then was Santi, then was Santia, you were a can. I can't know a yet group, a Yabusia cook as a pa. Obian Shumbi. Your Fantifo Ombi, your co was a crapim, a chum, and you was Santi for and you want Zima and Zima Umina. Yes, Umina account for. Account for Munibina Santi. Na Asante no ankasa no abla Asante be Asante no eye bra oye okonfo no che ene opimso ose tu odi kan ebe chichira Asante na asa man be chichira Asante e wo ba bia afana no si e wo gi ho no ya ye konfo no che ho no an ho na Asante sha ase se ka Asante fo firi popom ye firi ha se ne bai ne sa ne tie ne mo akanfo ne firi ba bi bai insanse na epe asumdue ti se hu se ntokwa bu ba bia ebi firi Mesopotamia ebi free Mali, ebi free Togo, ebi free Israel. Na Mesopotamia, some Ghana. Aye. And a friend of Iraq, no. Mesopotamia, no. And one Iraq, the current Iraq, and a friend of Mesopotamia. So then tell me a friend of Mesopotamia, and a friend of Iraq. Yeah. From Israel to and a then no more bedroom. And as I then a sentence so call. Yeah, Coco, yeah. They say, Okoka or maybe so. And the Ababaka Asante won't me person or Metias ye. Okay, Minan can Santana say who, but me can't come. I can't know. The castle move to be a sanity, only send them to 120. Yeah. Ebi obi Mali, Obu Mesopotamia, Obu Meka say be Israel, and to 120 will be a panasudri. Into Doma, so be na Hanmas as he be so. No, I heard Sahase the Babwamia. Name so settle baby, I did back upon the first 2 million swanum. Since so yes, when you saw Hong Kong and watching crew. Okay. Ebi obey on any year and I saw on the man about Betnaho, or Betnaon, na about your crew. Into some a dom now mobile, only from a camp for. What I say, only a best settle, Bia, your friends say, Hasi, Ina Asante for free. Okay. Into Asante Muno, a camp for Muno, and even Asante, into Asante your tribe. From the accounts. Into Asante for Nina, ya account for. Bena Asante account for Nana ya Asante for. Okay. Asante for Nina account for. Bena Asante, Nemo Asante Nankasano, Asante meaning no, because of war, and I say Kunti. Since last week, near can't say me say, Abrana or maybe a form danger. Na omudi a mind be so.
saa ama na busuakuo bebree ebi sɛ mampɔn adwo so asomanya dwabin de nkyira kofumanso nkwanta de makase kɛse contrast ɔfen so bɛkwai ɛne ayemfunu nyinaa no ɔmo nyinaa na ɔmo ayɛ fɛ de nkyafo no de bebree so nkuni ɔmo na yɛ akamfo ti saa akamfo no de nkyafo de ɔmo so nkuni mu no ɔmo na ɛbɛhyia mu ɛbɛpɛ kwan a ana ɔmo bɛpɛ ɛpɔ bi bɔɔ sɛ ɔmo bɛte wɔn ho afiri saa nkoasom no nti ɔmo nhyia mu deɛ no kɔsisi ɛpɛ kwan bɛfa so ɛbɛte yɛ ho yɛte yɛ ho asɛ yɛka ho bom yɛka ho abom nso a yɛbɛkɔ kon ɛkon ne yɛfɛ ne sa no tí yɛka sɛ yɛtu so sa kon na yɛkɔ no ɛne yɛfɛ ne sa yɛtu so sa yɛkɔtu ɔman wei so sa nti abusuakuro ɔmbɛhyia mu no a ɔmbɛhyia mu sɛ ɔmbɛ sɛ ɔmutu sa no saa abusuakuo na ɛbɛfrɛ mu asantefoɔ na sɛ ɛyɛ ɛsa tuo ɛsa enti ɛna ɔmbɛhyia ti ɛsɛnti na wei ɛsɛnti ɛna ɛbɛyɛ ade yɛbɛnya the polluted word asantefoɔ ɛsa ɛkon ne nti ɛna ɔmbɛhyia mu yɛtwi ne yɛnka ne sɛ ɛkon ɛma obi nte aseɛ yi yɛkɔtu sa nti ɛsa ne nti ɛna yɛka bom ɛkyɛ ne sɛ ne ɛyɛ asante nti asantefoɔ ɛsɛntifoɔ ɛsɛnti ɛna mampɔn adwo so adumakase kɛse ahemfo no bebree no ɛna wɔn yɛn ka ho nyinaa ɛbɛka bom ɛbɛka wɔn ho bom ɛbɛyɛ baako ɛna ɛbɛnya ɛsantefoɔ na ɛbɛyɛ asante bɛbàtà wotie ɛsukuufoɔ no a mo wɔ mu no mo a mo kyerɛ history deɛ nni mu a mo polotu nkurɔfoɔ adwene ɛnɛ wotie history paa ɛnɛ saa nneɛma wɔ nyinaa ɔsɛ history yɛatɛn ne no ɛnɛ history ni ɛni book mu bio anaasɛ history ni school mu bio yakɔfa bi yɛsɛ social studies ɛnɛ social studies no ɔmo de culture ɛne biribiara ba bɛbom ɛnɛ social studies no koraa mi sɛ ni hɔ ɔmo asa akɔɛ no rme asɛ de ɔmo aman nti asɛ ɔmo ayɛka biribiara bom ti ama yɛn hunu the real story ankasa ɛwɔ hɔ yɛsɛ ewura fi biribiara first nko obi tí o tẹ̀lé sẹ́ no wɔ story a wɔka history kyerɛ wo a wotim sɛ w'ani agye bɛtɛ nnɛ saa nneɛma n'ani wɔ bi mo ɛsantifoɔ ɛna ame abɛnya asantefoɔ na na mɛda ase ɛno ame ate saa asante no ase na sɛ asantefoɔ no ɔmo pɛntɔkwa paa yɛnka ne saa ɛnɛ sɛ ɔmo pɛntɔkwa sɛ wɔamfa mma a ɔno nso mfa mɛwɔ so ɛsɛ ɔmo de ɔmo kyerɛ fun ɔmo mpɛ nsɛmfo yɛmfa nsɛmfo mfom fi kyerɛ ɛnu bɛdi nsa wɔ so sisi ɛnti na ne asanteni bi wɔ adwuma mu woyɛ mistake kakra bi ɔhwɛ a ɔbɛma adi ayɛ wo saa esu no na awura emu saa na anan sɛ ɔnsɛ yɛwɔ adeɛ bi a ɛka sɛ wokum apem bɛba ɛna asantefoɔ nso no yɛnsuro sɛ bi yɛde nkwa to hɔ ama wo ama adeɛ man nyinaa nti sɛ wobɛtumi kɔ ade nkwa ato because yɛn nananom no ansa na asante bɛyɛ asante no ɛwɔ nipa bi a ɔmo nkwa to hɔ ma asanteman yɛkum bi sie bi amono so ɛde twa ebu nketenkete wow wɔn amu na ekunkum mu saa yɛwɔ mampɔn yɛwɔ adumakase kɛse hene yɛwɔ di kɔpem ɔno yɛ dwo so hene to bo ase obi ntwerɛ adumakase kɛse hene ɔno yɛfɛ no asenso kofo wɔde ne nkwa to hɔ wɔfiri adumakase kɛse ti na na asenso kofo wɔde ne nkwa to hɔ ɛna hɔ bio ɛna yɛwɔ di kɔpem ɔno nso firi dwo so adwo so hene yɛfɛ di kɔpem ɛna hɔ bio ɛna yɛwɔ dwaben hene ɔnso ne yɛfɛ sɛ twebo akodua na twebo akodua fine ɛna hɔ bio ɔmo yɛ mmiɛnsa asɛ ɛna ɛyɛwɔ mampɔn hene nso ne yɛfɛ sɛ ɔnso yɛfɛ no nana buahe anantuo na sɛ yɛnya ahemfo nan kumawu hene na yɛfɛ no twebo akodua kumawu hene na fine twebo akodua na hɔ na ne yɛfɛ no boosi akono dabi yɛ taa kɛsɛ boosi akono na twebo akodua na ndi ne fɛ no boosi akono twebo akodua ɔno na yɛsa fɛ no boosi akono ɔnsɛ ti boosi akono de ntiri gye akyerɛ ma ɛnkyɛ sɛ bi nipa no yɛku no twebo akodua no ewura mu a twebo akodua no yɛnkunu sɛ bi a yɛku no anaasɛ bi a yɛbu kyɛre yɛtwa nti na ara bebree na kasa bi a twebo akodua nko a de ti gye akyerɛ ma ma asanteman si hɔ no ɛyɛ saa nanso ne ɔno nko a ɔka sɛ ɔno nko a deɛ wati yɛwɔ ahemfo mmiɛnsa bi a bere akɔmfo no te kɔm a abaadwa no firi soro baeɛ no asɛ last week meka sɛ abaadwa no baeɛ no yɛdi kan no ɔhene ɔman bi kɔko yɛ fam dɔmaa a yɛdi ɔmo so nkunim a yɛma dɔmaafoɔ kɔɔ bi a ɔsɛ ɔmo firi baeɛ a yɛtɔ so mmienu nso no yɛsan ne denkyirafoɔ kɔko yɛ
na de nchafo kon no so ne hu se de nchafo me strong omo ho den omo tumi tumi no mo wo no entim de se na okonfa no chi odin hu bambi ona ka sa de betime di omo sunkuru bi se ne nipa me nsa ba ko ne besi na mo no so nipa me nsa moja ba ko ne besi na mo no so ye nku ne besi na mo no so sanka meto ya na etutu amra na de mewura edwa shim ya ne asante mo muti mo de ka kese hene no asenso kufo ya de chefo na ne nsa hwewiem ya ka mi agu no so ne de etumi anase ye de yi ade adi nso ogum a ye de tumi ye de aduro ogum ye de edwale warriors no ye de sisi ne nsem na se bebi te se kukuo etu o chefo mo no ya ka anwia na agu no so wonya home ne nsa ne tete anwia no ane ye de kukuo asim ane nsu ogum na aduro ogum enuro nso ya hye nuro wo kukuo no ane ye de sa nsuo ne dware akofo no mo di ko wow ena na yinso that di kopem no ono nso ye bucha no se be mayanka fo twetwe na ntwe no unwi ni editwa mu nketenkete sanka meti ya ni ade seka asim so ma ha se ya ne apan mitiri mu ani ya twa me nsa ne ya twa to fom ya twa na nketenkete gu asase no na di kopem ya ya dwo so hene ya twa na nketenkete wana twa seka yutwa na sa na mo na ye confront mo onse wa blafo ho e ya mamre ne amane ni na mo je na hwe mu anka nya nkundie de ba ne se bibia o na ne de e ba se tweme abusia e na oti amamra se mu amoto amose bibia ni ho bibia ni wi ase after all ye nantim e kwa fa so ma asante bae o yonko de ne nkwa si ho o si wo se ya no ye twitwa no hwa ne se na manama ye twa ne nam na omutwa nam no ye topete anaso omutare anu ne se ye twa nam no wie ne se ye topete asantema nyina so ne se atopete kwa se nko sei le mum no ye wura ye fra abo bi voucher pete ba se be bia pete be fa nam ni bi akoto di nchama mu ho no e de ka wo na se suro e mu asas ne so ay memre ne yetime di nchafo so nkuni kwanche bae ne se tumi pa na kasa tie ba asa no wow e ba asa no ono so bi ho man ansa na ba ko sa ba se tubu akodua ono no yenku no obekura tu ye so na apakan de nchafo ni se na na ye so na apakan no ndi se ne kuna na de ya on se ye kokon ne se wo we wo leader ne ye chachewa eno ano mo ma ganyira mo ye ase de twa wo ti no yeah mo ka na ahoma nko a that's right enti ono so de wo ti apakan na de nchafo kura tu pa so ntutu wow ye bo ntu pay na si tu ya pa se be bo ntu eso so otena me ye bo ntu no odi ni moja ekogi asanteman tie no na se abusia bible say the redia preredia so ya de nam na yi nam etu be bibia ma bibia ba abusia sa ne ma wa nyina enya abosom samo tumi bia ne hono mo a ye fa ne kwa nti mu a mo pri tumi ya kasa fa webra ene wa nya ma me ene wo charge me on se de asantemasi ye ene usua de pa na usu ya me nshira menim se o ha de awurade nto nkwa nem adwada bi aba me asantem pa ne nsem ya beka de akwakọ wuro tumfo fie ya se ya ka de beka na de ya nunu dwom ne de ende agya ho ya mpanimfo de nana mechia wo mo adwo nana enti nana ebra konfano cheka asa asem no sa ye nye obi amana ntunu wansi wo anya sa rituals wo ya kamenya so sa nkene asante ebetima asante sa dabi ti sa mpanimfo na di kopem nana ho na asansokofo na boa henentuo anantuo na twebo akodu ansa na twebo akodu ya na boa henentuo de ndie ba later ono de no so boa henentuo de no ono no na yankuno ya ndai le mum no nse abla last week no se tiefo na ahefo betia na be kaya me kan se abla godin su ne ba no e be yi nipa ono mu ni na ano as a world leader okay na so ono mu na ono mu na so pe ne be yi otumfo se etu otoso odikan so na e ba se ye kokon no ani so ni hu ba se otumfo ekokon na the 7 days nansons no beto otumfo ye odikan na se etu odikan
So ko e kon no a. Denchira kon na. 7 day. Yebedi nkunim. Ya be finish no. Yebedi nkunim. Asante bedi nkunim. Ni 7 days time obeto. Ti saade a obi mfa na homara. Ai. Na bo ahene ntu e mampon hene. Ezu hu si o se me ho beko. Se me kokon ne akumi wo kun mu. Se me de mo besi wo na me di aka de. E me so de mo beko bi. E me so di kunu ni. To tumfo se tu a odi kan. Opim so wan kokon. Sa kon no di kunu ni. Mo e mampon hene. Etwe asenso bo ahene ntu. Ono na bo ahene ntu. Ono di kunu ni ko. Ono di asante anim. E ko sa denchira kon no. E ma ye kokum no. Yankum ho. Ye di nkunim no. Ye kokum nkunim wie no. Ye chinti ntim jakari efri fe yase. E ba asantemam e be charity. E na 7 days time no asantema bo ahene ntu no nso. Ono nso toye. Anti na nantim jakari. Omo che no fe yase. Fe yase ye. Yes ye. No free denchira no na ba na fe yase na ka denchira fo. Okay. Anse na ha na ka denchira ho. Because I na ye denchira se. Wow. And say denchira mo very powerful. Se ni na denchira, ye na asum denchira. Nti was ye asum denchira kwa de denchira se. But I say what me can say. Asase we ni na ya to ana se obi abedi musunku na ha ni asho mo se. Wow. Nti ho na ekun sa no nti osisa na man nyina denchira yase ye na and you told you no. Oye obiri comfort dan ho oba. Comfort no che ye. No ye bema. Bema. And so timi dan no ho e be ye oba. I don't know to worry. Also worry so no answer na de bai. No to worry sa na worry ya ye to yi. Asante fa chiri e che no e na de ne ba. Na say alofialo na ma na nantim jakare. E wi afiri no ho. Yeah, ma be kuma ma. Abusia ade na free na yo penifo ni nyina ape yeah ya hura mane wo ya ba ma metufo wa hwe alofialo nti wo be lose control ti ma nya alofialo na nkonko hura mane na nantim jakare na ba kosem ni na sa nya alofialo ndi anka aboa papa no aben na nso onse okonfo ye no ma bebre konfo no che o ye no ma bebre ko mo je hwegu yi sira mekan mo ja hodo hwegu yi na SSC na SSC what you heavy rituals or prepare pa senyu onu anka aboa ka asante antima amaya asante 20 mo asante di down fa confront chiba heavy na se ya ka asante a ne fa pem nyina gina confront so ene yanko Yesu Kristo wo ye broni dia de yanko Yesu obaya bibini nto ye konfo obi kura timi ko konfanato o ne statue na esi ono se awurade se yamubu anto anwo a Ghana ntimi nye yi look at this madness abodam sem obi na ba baji o ma na si ho amenne wo enjoy wo be pie ma se awurade afreme awurade se man ko obu statue na statue no na bu man no abusia mo mi ensuya de o entina me ka che o me se owura fi ukro mu hina ben a wo yira dwabo ase awurade wo yamobo no mo aye ya bon sama kuma wu si ade sa adwumade abre wo onsa na wote nsem wo yi so ensem bebre wo wate na so no wate different version kura ene ye bie ma mo waso wate menya nko commercial break yesu ade awurade nshira nana enti sese ano se de okonfo ano che ye odane ne ho ba ene okowura fa yi ase no one na nantim jakare koto ware onim saja wo to ware no otwa bi di wi a wo twa soro no wi akotwa fom na ni ba no so na se ne tiri da kwansa ase ani ya mo ano enti fro na dentra enti ma ma dentra anasa dentra enti ma antena sante so biu enti bi jakare enti so omo hene no enti ba sa na se dentra saranda aso wo 20 okay ana ma asante be ya asante na ya ka se asante kotokwa no ofre hefa okay be that's it eye kotoko ye wabuabu onwuram ye fe ne kotoko fine why say ne keto akra no I say abuya omuchini I say ne ho nkase apese why say apese bo no so pa ono so kotoko no so ono kotoko no so pa okay ye wari bi afen so kum apem beba ebi si na asantefo nze meka sira mse asantefo hihye soro ebi hya mnemu bi hya de unse first no ne ni kwan fa so a ebi ekon yesi ti se ka se no be kon a ansa na asante
ebeka se wo oti hoyi ye no ba be kono ye di ka konka dada awo kwa beso ye tense anse na ebeka se wo ye no be kono ni afa wo na o land ni nyina so ahia du hye mfimfin se kosua no na se anadwo da suo mu no na asante no mu na ana se na omu di tumi na ye sa na ma na se ni abre ye se ye di tumi na ye tumi ka ho nanso ni abre se wo no ani bre ni ho no ma wo betuma di esunkuni nti betwa ho nyina ahia ebi asa ha no nyina na aka se no be ko a betwa ho nyina ahia nti asa na emla wo so na wo prepare no ni akonka odada wow nti ye no ye ko no bi hye soro ipa ne bi titimia so ebi so hye ase ene ye twen homa omu tu amra no makowura ai ene ye twen homa nti abra wo nim se dipa no hye soro na wo ku omo no na bi so fira ase ye ba nti mo na wo ku mo no na mo nso ana mo no ye ba nti abo akotoko nso no na yi no oto ba ko a na mo na no oto ba ne ho nkase no otu ba ko na ba ebe nyina na foforo ba eto aso ba nti ba sa mrosa no nti abo bi antimi nche no nwuram sa abo no anya sure what ntimi nche no we mistake na nkase na be wo oto oko nyina na etu nti for 1000 more come wow asante ya sentu na asante secret no so no say asante no on se de nchira on be de nchira no na ahenie ne wo adanse na adanse de nchaji fra adanse nsam adanse ko te se obwase fo na bi etu gold yes okay ana on be nya ahenie no ana se kinship no e be di om ho ana on be nya asante na so on be nya ayen so hye o mase na om no mo fa ni pass slaves se se na last week omo fa ni panko asom mfam kwa no yen nkutu nyuma omo de omo nya adwuma yes ba asante entisa entira wo ko ho a asante entisa okay ehu obi a yenua no enu bu man because ka tumi a tumi no people land and wet and a wisdom people unya nipa unya asase emu adapade ni na so kan ho bi nti nipa dom na edi wachi no na ma otumi nso mu yeduru wow so ka se nipa dom nyina no umama slaves umama akonkwasom a udom so best wow because mo fa don ne dey eni wachi sanity ba asante de dom ye no ye kon ne se edu su nkunim a mu nipa ni na ye form se na anuafo ye na ebu ye man chese se mefa nse ye ne oman we kokon ye timi kumo mo hene no a ye nsai kuro no mu nipa dabi ye mo ye befa kuro nipa ni nyina ba be kan ho na se ye nyina ba ye do be ba ko okay next time ye ka se ye kokon a omo kwa de ope ene odo ba be support ye ni nti odom asante ye ni nyanso adwene mu odu entina ohene Solomon kan ye no wasa adwene na anya adwuma body ne bebre so adwene na anya adwuma onam ne bebre enti wi asem wadwene nya kese wate na adwene mu bia ajapade ye odia onyame nshira onyankopon anya okese ye kwa yesua de me pa cha obre we Kumawood Aisha enhye bi di aba ose menka nche ose wo pa adwuma sua anase wa ye adwuma ne bi ana wa sua bi dada na asa pa bi asa aka ho a wode enhye bi aba we de mu da ho emu ofo sade esiye yogurt ana sade esiye drinks sade obesia ye bees de agumi nsai ama nkrofo ato ena we abaya adwuma kase ebi na agumi nsai o metoy so brabesua we no libilibi no labalaba aban mejira nka njo se bosumi aso ena we yi na mai ena bangu we say yatum we dia wa nka sape kenkra odi si utira na yeguso ne yeto mi anka sa medi fa wonya wo ye bi se wom minya wo se bi wo fi ada bia se medi wa tena ntwe ani enti abusua kuma wo de so o de saade we yaba so obi biara opa adwuma ana opa so ye bribi ma na nsa kona no bia we dia eye cool 300 cedis for 300 cedis pepra be fa forms eye 2 days pe no de so e memre da na kwasi ada o se brai oni pa bia wo ba bre wo ya kokro wo ya ketesi abranti akwada opani o se onye yimu bra bi na bra be sua skills we bi e memre da na kwasi ada wonya sua wi a we nso de enya se me kwaje set wo ha wo enya set asem
usua wie ya fa kwa yo adwuma na giska go botom umpe na apento kwa akoko e ukọ he ba bi di a ebo no osoro kuma wudidi e oso no de odwe nipa ho enti bomoden na bra be fa forms u fa forms wi a ni obi ya ni asem usua wade wi a wanya nimdie no fa kwa ya adwuma na giska go botom obi anya obone meda ase ebia na wo hwe mejo 1 emoa be na ope sunsumu mu na ope ana honamu mejo 1 sefo ni kire na so yeye bomodia na bra se sunsu bi na apede aye adwuma ana se upe ani ade ahunade we yesofo upe se otimi hyankom uko obi asumemu asem upe se onya tumi de ye nkrofo anwuma eboa nipa mejo 1 sem pan fa baabia ene de esrem ni baabia esrem wo haya bra ye moa ati sunsu madwa so ya wada bia mejo tenase kwasi ada bia mejo sa tenase sa na me nu wei mejo de ye adwuma me pa cho je number si 0453 011 926 0453 011 926 ufra mejo be fa wo ono be kasa ama bibia ye kama me pa cho bibia me phone line no na sana me bibia me phone line ma me kwaje nkrato mra me ba me bibia phone line no na so wa bam me das liquid soap, shower gel, floor cleaner, Parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afeisu yebesenso achrechere 3D epoxy, biodigester. Sansa no dwuma we nyina no ye de nam ye nu pe esi ho. Na ya chrechere we eye Kumawu TV fo ana ahyeda akofa a teacher fo a oma ben ewo nimdie ewo nsa no nwuma ho se omo betimi achrechere na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra. Eye cool 300 Ghana cedis pe ana say ye de 300 Ghana cedis pe e besua sa ne ma we nyina e de nam ye nu pe na eye ba bia wo firi bia no wo betimi ababi ye nyina ye bakuma ase eye ahodwo Atenga junction ba bia Kumawu TV wona se wo fra chiri na eba accommodation ba bia obeda no eye free Jumadi ebaso 22nd and 23rd February 2020 etibusumi atosu mienu nida atosu aduonu mienu ene aduonu miensa enumu ana ye sa jumadi eye memenda ene kwasiada ene ye asi ho say ye sa ma menyi me text message in film na me fa me phone line into guys here. Well, say good evening, prof. You are too much today. I learned something from you. Me pacha one fa wudi ama me da sepa. When so say I'm Doris from Sunyai. I am enjoying the program with my husband. Nyamisha minu yaba. So no kunu nyina tra video honda mo hwe ye. Me pacha me da sepa. Ana when so brother Mark ono nso YouTube was a technical technical problem. Me pacho ya resolve ni nyina Yankopon sha. Me pacho me phone line no 0200 603602 0200603602. When me phone line me dey djuma, wo ba so be fa wo. Nana me pacho e bia no obi hwe o number is saying, for number to be answer. Okay, my number is 0553 611 508 0553 611 508. Enti so obi friend na so ope amamre sua e kwanda form. O e kwanda form. Obetumi aboa no. Obetumi aboa no pa. Ti sai ni pa so obetena himfie. Ana so e so oba confirm not so site wo. Oba besua. E fa na obi be mu abesua. E depend be owo. Ayen hihye ya obetumi ma hihye. Okay. Because me dem wadwuma dem bia. Okay. Ni mo pese ohun eso nya tema homa mu nko ade a. Ate wa homa mu nko ade a. Obema na sua ade. E be sua ade. Mo the hands are what to no wasi so be sua ade. Mo na na osu na ate ne nkan yi. Na bia phone line no 0200603602 0200603602. When you are matrofo e dey djuma, wo fra ya be fa wo. Ena me bre ni so a. Enti wo ba so a be fa wo. Nana ya me ensa e bre obi anya ma ye die. Ye ka asante kotoko. Sese ase kotoko no enya asante fonko. Akanfo ni bebre wo a, omusu yusu the same kotoko. Na safo ni nyina na nzemafo ka asante fon na ye kontokwa no ana ase. Enti no omusu yusu kotoko no ana. Omu de na ya busua ho. Akanfo ni na ya busua baako. Akanfo busua mu na ebenya asa no onkofo omu na afi. Go ni ya kasa baako. A ye twi kasa, ana sa akan kasa. Okay. Akan kasa ni na ye twi. Ni mo dialect na na se ni mu no e kon fa so obe dandan ne ketrema no e na be ma we se messe nde the way ketrema si dan e no na ye baako. Okay. Mu nsunsu ni mu ne kasa no e na be kire se bia we free ha na we nsu free ha. Okay.
ya de radiasi na nei sesai ebra na ekwa wiye emsa man for friend na technical problem ene ehoma no Ghana homa de eye unpredictable enso be ne dan ubu obi achi ade ogina na ogina chinchira atwan eti eni asem bi aka dem on for so na ba ye be fa 0200 603 602 0200 603 602 Hello. Hello. Good evening. Good evening, Miniaba. We didn't Mr. From Mariam. Mama. Yes, from Mariam. Okay. Mr. Safi Dunkwa. Mariam Dunkwa. Mr. Program near come up, Niniajo. Let's see about question no Niniajo, Miss Ram. Amen. That's it. That's a Sister Mariam. Yet you don't for. Also, Basso, I'm a found 0200 603 602. Obisi me born in 10 do 0200 603 602. Me patos ma kan ye. Also braso. Aha. For so na wuram. Na bra beka de obeka. Akakuma bi na me bra na aso. Aha, ka kra bi me fa two callers. Good evening. Good evening, me nuaba. And dem ne ma na di agro. But odi ne ba bi akase free. Me nuaba, odi ne ba bi akase free. Hello. Jumo fidie ne kakra, nya sa won teme nka. Jumo fidie no. Hello. Hello. Me nuaba me tie o. Oh, on teme nka me pa so munyi ni free so. Waje afidie na boso dodo. Anya kwasi adima. Hello. Aja boss wa da kro James. Hello. Hello. Hello, Bajo good evening. Good evening, Open Kase. Odi ne baby akase free. Bajo Femi Hakim kasa free Dunkwa. Ana Dunkwa for my idea. Me da say. Na pene yakasa. Bajo program no me enjoy pa na me de to na mo ye. Nti pese mu time ma mo de start ye. Me Bajo start 7 o'clock. Obetima ko YouTube akwa program no. Oko YouTube wa Sam Darkus TV. Sam Darkus TV. TSC program at the hot live. If you are seeing your baby, and you're Ghana uncle. If I told me that, hello. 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 I don't know baby I can say. If I go for me, I could walk in. I go to you. I'm married. I don't know. Program no come up Medase. Nani ba di sana na baby. Enu aje no papa papa. Ya misra. Ana usu omo de na entry. Amen. Ya misra pa. Ba me for one last call. Na me fa Jumedino Emra Ewiye. Hello. They so it's no network no check on it as well. Network ni ntimi nyina so ho. Makura. Oh, Kafra. Medase. Yabara ni ayi bibia yi why? Munye ho abotre. Enam o de bia bonyuma bota ebata ho. Ti bonyuma no na ye wi. Yaso ye ni yi a ebetima yi ama enyira. Me pa chomenti me fa ka obi abio. Onyankopon hira wo. Ya me yadom o kira so ye besa nso ahia. Na na osu o final word. Okay, dem can na say dem ase. Atie for that phone na dem ase. Say monya prepare de bia moto no mutietie de kai. Sembe ya super motie ne hia. Sembe motie de na so tembe yeso. Nti ya me fa we sa da na ye ne yanka se papa ase. Otumfo so ito to so mu. Ana ma tirim kwa. Sa ma mo pia. Amen. So me papa nso. Reverend Fukina me che all nation charity home. You are do di bia be so fa on man kwa no go bebrebe. Ma kwa hwe om. All Nations Charity home. Charity home. Eja. Omo wa ija ya. Check ija. Police station in Chenwa. O papa na down no. Nti so obi wa chede bi no person o ko children's home. Ekoya ya. Yenya hu na osu nko de be hu papa. We de yenya na osu ne de koma no. Emu de kwa koma emofra no a. Omu ne agya ni ena no. O se papa ne de ya friend say. Reverend Philip K Nyameche. Reverend Philip K Nyameche. Me pa cho betimi de number to dwa. Bia na obi hwe ya o abrochi. Na o pese obeya ye bi. Ya mu asa nipa no nso enya ba bi mfa na doye no emfa.
The number is 0244. Yeah, your papa. 0244 69 69 63 63 39 39 0244 0244 69 63 63 39 39. Reverend, me pacho dase. Obi frɛ efra broche sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ aya. Me pacho yɛ abɔmɔden anefa. Na direct ni yie maye. Ya dase nkɔra no ho hia yɛn. Me pacho me the program no aba na wie yɛ. Me am di dwumade ho chia me yɛfrɛ me Major Prophet Chaso Pokuda. Ko frɛ me John Major so. Anasa umma me mabodin the great oracle. Sunsum pani no a. Me pacho nka me ni baje pa. Onyankopɔn hiraw. Onyankopɔn nyɛ ɔkɛse. Nyame adom ɔkyena. Yɛsan bɛdi ahyia mu. Me chia me kiro nyina. The title brasa me and Mr. Okinozo. Me anka same yere Mrs. Rebecca Opokudako. Mama, me chia wati. I love you. Medasi. Bye bye. Job training. Kumawood Training Institute. Aye Kumawood TV for at the job training. Ghana for nyina. Ye the enamienu esi ho. Acheche ensa no nyuma bi te say fresh yogurt. Sani esi ye fresh yogurt. Bees making. Sani esi ye ahwene de to ye ensa ne esi si fefefe. Liquid soap, shower gel, floor cleaner, Parazone, ice cream, banana and strawberry ice cream. Afei so ye besen so acheche 3D epoxy biodigester sansa no dwuma we nyina no ye de nam ye no pe esi ho na ya kyerɛkyerɛw we eye Kumawood TV fo ana ahyɛda akɔfa a teacher fo a ɔma ben ɛwɔ nimdie ɛwɔ nsa no nnwuma ho sɛ ɔmo betimi akyerɛkyerɛw na wo nso wanya wo nsa no adwuma na wo de aba obra ɛyɛ cool 300 Ghana cedis pɛ ana sɛ ye de 300 Ghana cedis pɛ ebesua sa nneɛma we nyina ɛde nam ye no pɛ na ɛyɛ